Ɛnɛ mmabunu dodoɔ naa no, ɔmo nfa ho. Saa asɛm wei mekan before sɛ yɛbɛto elections ne sɛ maame bi a wadwen yɛ wo sɛ meyɛ NPP ni na ma wo me ba, nti wo ba no bɛto ama NPP no. Ɛnte saa. Mmerɛ bi mu a motie me, meka saa asɛm ne sɛ the fact sɛ wo wawo ba ato NPP mu no, saa wo ba no a wɔ university no a yɛn ne wɔn di nkɔmmɔ no, wɔn adwene yɛ different. Nti wɔn to aba based on deɛ ɛkɔ so, because wɔn tumi kenkan. Nti saa bɛkan a meka, nkurɔfoɔ a wɔyɛ Gen Z foɔ, Gen Z foɔ no, wɔn yɛ nkurɔfoɔ a wɔn kenkan wɔ TikTok, wɔn kenkan wɔ Facebook, wɔn kenkan wɔ social media no so. Nti yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a sɛ ɛnyɛ nokora a, wɔn bɛhu sɛ ɛyɛ nokora a, wɔn bɛhu. Nti ɛkyerɛ wo sɛ ɛnɛ Ghana abatoɔ no, ɛnyɛ yawo yɛ ato mu biem. Ɛyɛ sɛ president ɔba na yɛsi bɛyɛ na wanya a, yɛbɛto atia wo, because dodoɔ no a wɔto ma NPP na na Akufo Addo no, saa dodoɔ naa na ɛto tia Nana Akufo Addo in 2024 ɛne Bawumia. Ɛkyerɛ wo sɛ baw yɛka sɛ John Mahama ɛnso bɛ mess up a, wobɛte deɛ Ghanafoɔ bɛyɛ no 2028 ne NDC. Ɛno nti na abɛtie a yɛwura John Mahama ɛkasa biara, ɔse sɛ Ghana ni no, ɔno wɔnim ɔyɛ politician. John Mahama yɛ very experienced politician, nti ne nsɛm a wɔka no, ɔse sɛ Ghana ni no n'ani ate o. Ghana ni no ɔmpɛ nsɛmhunu. Ɛyɛ atie nneɛma a John Mahama kae. Ɔse sɛ Ghana ni no ayɛ complicated, nti sɛ ɛyɛ wo sɛ sɛbi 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 onim nyansa wagyi mi, nti wotumi yɛ deɛ ɔpɛ a, ɛmfa. Ɛno nti na Asanteman mu, for the first time a yɛnim sɛ yɛ NPP stronghold no, yɛnya NPP fom kɔtoma a NDC, yɛnya NPP foɔ mu kaa sɛ meto ma NPP, nanso deɛ aban yei ɛnyɛ. First na nka wonya saa bia. Nhyira FM. I'm telling you, first no na nka ɛden paa sɛ wobɛnya NPP ni ɔbɛka sɛ me meyɛ NPP ni na adeɛ wei ɛnyɛ. Ɔpɛ ɔyɛ NPP ni, but yɛbɛto elections no, wohu sɛ ɔyɛ NPP ni, ɔsi mɛto atia no. Obi wɔ hɔ a for the first time ɔnto ma NDC da, baaba wei ɔto ma NDC. Yɛwɔ businessmen a menim wɔn yɛ NPP foɔ, but ɔmo sponsor a NDC. Me menim businessmen a wɔn yɛ NPP foɔ a wɔn de Nana Akufo Addo, wɔn na support no, ɛnso this time around wɔn maa NDC foɔ sika sɛ wɔmfa nyɛ campaign ne yɛmfa ntu ntia yɛn ankasa yɛ aban mfiri hɔ. Why? Ɛkyerɛ sɛ Ghana ni no nhyɛ da nfa political party ho bebree o. Ghana ni ne fa president ɔbɛba a ɔbɛyɛ adwuma. Ghana ni no, obi a ɛyɛ president na wanyɛ adwuma a, Ghana ni ne bɛto atia wo.